Order for Komfo College. Order for Komfo College. Order for College. Order for. Message na. Mami yaro mulo. Mami mami mulo. Ah. Inside there, colleague confirm inside there. Ajeda. Order for. Ada mama blessa. Ade. Order for my show sa ma ko office. Me ko e wuni ho. Oh, now they won't my Facebook live ana. On hear me live. Me ene me ntena se. Ene me madwuma. Ani ma betra wo sa. Me tena se fiada kwasiada ene ukuada. Ene ya wada. Ya wada me ntena se. Enti wo obi ko da kire me se wo te ha no me se na. Ma di ka betra sa le ba ye se wuni ho no. Oh. We dey fache me pa. We lucky kra ne say. Me come here. Therefore me hia wo mo a. Se je me se jiwudi se je wuti yama mamfo no. Therefore ade bi se wa mo ame a. Me bre ne nsusu o. Me bre no. So. Therefore any say me am bra. Me bra or Canada. It's international contract na dey mami. This is international contract. Okay. Canada where dey? Canada. Okay. Obonyom. Oye musician. Ah, your friend is saying. Akwasi too much. Too much. Oh, what did you Canada? What did you be anymore? What Canada. did you? No problem. And today na person me yeboa no. What the numbia babontin. Or therefore person we near my farm. Say the number bro. Because no plan say do ti bua me no. Say me so ma mboa na enye. We ko nim kwasa me de ba ho. Wonim kwasa me de ba ti we me na me fa ho ka. So we yema ni na se bia bura. Ono kwasa betam sika mu di ama. Ani mu so do. Mami ntie nwom. Akwasi too much. Yeah, Canada. Mesi ya wo ya de o ma gina tum. Hey, Canada for Canada bonten so. Akwasi too much. Tie dum here. Na abo nwom na. Sanem lede. Na so de usi sakwa de otim so de wo boy ye kra de waje ho fansa fa. Kanyu je de ya. Wo so di asa. Wo so bo che de no bi asa. De wo mu nyina ne se bi buru se bi nya adom panyimfo se ne wo furu dua pa ne piam. Yes. Na de ope bibia kokotoko no so ye nya na boro. Yes. Enwom na enwom. Yeah. Meye niema aguso. Wo sha ase a wo bo na mahunu ba bi a enwom no. Eko mahunu se ya nominate no beat. Ya nominate nyum no beat. Ya. Enti no echina fiada metena se e wa sone so. Okay. Enti bomodin a ne pesamo ne peyamade ne pe ni full name ne fa ne visa ne passport. What dey fa akwasi too much no bi enu. And no bi enu. Me process no na sabi ebru mpanyimfo se nyina nkran ne mo ntete nkran ne. Enti meye ne ma wa sone so. Ne mom no wo ba fa bua mu ade sika 1000 Ghana cedis. Me di to data na me dia WhatsApp ya ma motia no. No mo se de akwa ama so. Na the person me tell say. Me nyan wo ye biggest artist. Oh, okay. I don't to scat 1000 make 1005. Pia. Me na me say make 1005. On ka bone. Na me so man me bu akwasi too much there. Eje memo one sa akode aye remix onwum we ho. Sir! Memo one shata wo le be friend na. Sir! Oh. Mo pia. Me be akwasi too much me hey. Waye. Eye so de ne nyom nso ba digital Komfo. Yeah. Say me judi. Men so me manen sense fom. Enti wo de sabi mpanyimfo se nso chatua mu a eyi hwa. Echina fanyom ni hia masone so wate. Eni ma me fanyom ne WhatsApp wo se sia. WhatsApp me. Wo number na. Me number na me de frɛ wo. Wo number ye me frɛ switch off wo na. Ai, sa on say ya na busy. Amanfo frɛ so. But for Sunday me so ye beba. Okay. Why? Now the echina. Mo pia. Na me say frɛ akwasi too much. Akwasi too much. Oh, Canada. Why you musician? Oye, ade? Musician. Oye musician. Na yes obonyom. Yeah. Okay, ya kan sa so obonyom. Why? Na musician na me kan enye. Na wa nti asema o kan yi ye nyom no no. Na amesa monche odeti.
Eh, yani ya kwasi too much nyumu ya to akoma so. Me se emrofo di asa no se tana. Oba ya mafo ne be wura masom. Oh. Waso ga wo ye masam kura afa. Nyame asam na waka, o ntimi nkama asam. Ah, wo pese fa masom ko to manum ana. O tie nyum ni, o tie mu nsem odafo. Ah, na da wo ye se nyum no wo tro gu ni tirimu ana ma adwenem. Mesi chena fa hia maso ne yeso. Why? Odafo. Yeah. Odafo Komfo College. Yeah. No size. Meshira. Odafo. Ah. Wajimi ana. Se na me hypo. Na nim se fans be yehuru. Wo huru mi ana. You see me box into odafo. Ah. Wo pese me kele mu ana. Wo pese me kele mu ana. Odafo. Ade e fans na. Odafo. No size odafo. Ah. Akwasi hia mo a, wo hia duro. Ade me moyumo. Wo dia na ayale. Na me se bu akwasi too much. Wo di obi kwa yale sabia na ya fam age wo wato hospital, wo na hia duro. Na me pa che me ndale. Wo yale. Me nyame this. Na dia fans ni. Me nyame this. Odafo Komfo College. Odafo Komfo College. Odafo College. Odafo. Me se na mama ya ro mulo. Mama se na me se mulo. Ah, me na catch you. So me na me jiwudi. Suma be na de adwuma. Me kom. Eh, wonkom, enya akom na afa wo. Akom mfa wo. Kesu me wo se me se jiwudi ma hu se maka che me na hete. Akom mfa wo. Me se maka che me na hete. Eh, better form so ate. Ah me ko school. Da bi me tete akom mu. Say ya na akom fa ya ne yaye. Ndubia go se da mo ye. Say ya. Akom fa me say ya. Odafo.